this week I revival na pastor Osejan ewahana revival no de wa wani tua o tie kasem bi nkyerɛ o efiada ne de nkonkonkon na mama de bɛyɛ adwuma tie wo de ɛna ne nyina wo ma fiada de ya abra bi ko fiada de nkonkonkon na de bɛyɛ adwuma no Yankopɔn pagya ne ho a ɛnya asɛm ketewa o ɛno no na mama ewura so da ni mu a owura hɔ no na nsɛnkyerɛne asase atigu nti pastor say jan wo fia papa oso asomdwe nkawo so na pombo ko de Kristo adom ɛda Yankopɔn ase papa apa wo ne no nko akyerɛ mu obi ahunu sɛ mpaye de ma obi ahunu sɛ mpaye de na meka no sɛ ebi asa ya yenya meduma cho kebro ya yenya meduma cho nti wo obi a wo soro ede ne yo adwuma na sɛ obi a wodi mpaye a we papa mu no mudi mpaye o nti enya bete papa mpaye boy tumi ade your own. Yes please. Okay nti Kristo ni a wa mo mpaye no na mi Kristo ni ye na kakra No empty. Oh, empty one. Yes, sir. That's right. Pastor Osejan, the Apostles Continuation Church International. Mama, under your unction, your baba ye wa juma o. Nyamema ya tenase. Papa, dom nyina bre wo maso no makumase. Asem no eno omo entena. Yadase, nyame shao. Mr. DJ. God bless you. Amen. Amen. Ene timani yede bana ene wadwuma na ye no ahia pa. Okay. Sade nkofo bi atwi obi edi no. Nkofo bi atwi nyame edi. Ano de ya bai. Ya no de camera u twi nyame ni ye. Ewu atwi nyame edi. Ye nyina. Obi atwi nyame edi. Wa we di ada baba asam na no ase o. Enti be ka no ase. Asam me kan twidie na asam nyina man kan Yankopɔn de ya twi na di. Sir. Na me prepare the okay, but ya twi nyame edi o. Ya be ka ho asem. Ya twi nyame condemn. Ya da radio ase adofo nom awia so nyame asodwe enka obia ye bompa ye brɛnsi edonyam ka awurade osoro ne asafo Nyankopɔn David ka sɛ woni medwane kɔbea awurade onwuna ase ne yɛwɔ awia so bɛfa ye mu ye de awurade wankasa wopɛ ma yɛnka ase sɛ ka wɔ ha ya sa pɛpɛpɛ da ka bɛka no ma yɛmfe ni de nyansa nka na wanka yanim bɛka ye ho ya ma me minister ho hom ka ye ho wɔ ha osoro Nyankopɔn boafo bɛboa yɛn yewie bɛda awurade ase yɛda wase owura sɛ wɔka ye ho ntia yɛn krundifo ɛwɔ Yesu din mu nti amen Amen. yɛda awurade ase adɔfo no pastor wɔ sɛ ne nyame yakoa yɛbɛka awurade asɛm na yɛde ho nkɔmmɔ ɛyɛ kaseɛbɔ ɛne yɛde ba ɛne nti obiara etie bia na wode wo no wafa na atimi ayɛ nsura ka sɛ amen. Amen. ɛna yɛ kasa fa boni ayɛ ho wɔna watwi nyame adi tibi sɛ de gye sɛ wobɔtwi obi atwi nyame atwi obi adi ɛnti wɔna watwi nyame adi me matwi adi wo so watwi adi ɛne yɛtwi di wi a ɛne ne yɛkɔ ɔna te yakɔpa akyɛw da awurade de akyɛ yɛn na de ɔbɔ pete no awurade am yɛdi ne so nkonim ka sɛ amen. Amen. yɛkɔ Jeremia Odopekin kan odifo Yeremia ngoma no etre baako chichemu baako ekosi enkono enti Onyankopɔn asɛm watwe de tifi wɔsi Yeremia efrɛ wɔsi na Yeremia chapter 1 verses 1 to 9 yes wɔsi na Hakia ba Yeremia a ofi asɔfo a wɔ Anatot Benjamin asase so no mu no asɛm nie ɔno na Awurade asɛm ba ne nkyɛn Juda hene Uzia a wɔyɛ Amon ba ebre so na hene afi a ɛtɔ dumiɛnsa no mu kyemu miɛnsa no na ba Juda hene Joakim a ɔyɛ Uzia ba ebre so nso edi besi Juda hene Sakaria a ɔyɛ Uzia ba afi a ɛtɔ so edubiako no nso awieye edi besi Jerusalem tuo a wotu wɔn enkoye bosome a ɛtɔ so enum no so nkyemu nan Awurade asɛm ba me Yeremia nkyɛn sɛ binya menwene wo ɛwɔ yefunu mu no na minim wo amen. Amen. Onyame efre obi sa na ye Jeremia nokre wase me nyame nwene wo no na menimu na onyame enwene wa wonim wo no otimi twidi di ba no ye yana enwanwa kase amen.
amen onyame fa Jeremia edene esi ekwan papa so ema nipa ye bebre benya nkwaje yenko bi no na de yenko hwede ase bi ho chapter 2 verse 1 no so yenko ade bi ho Jeremia ho no mo a itremienu no chichemu a ye enum da be mienu 2 Jeremia ho no mo yeti a ye mienu chemu mienu no enti onyankopon asem o se ko na ko paigu Jerusalem asomu se ade sie ni makawo mo ba bremu adoye yes waye furo mu edo no yes machiri a udiye ewo esre so asase a wunua so ade eso mema wo no so Israel ye kronkroma Awurade amen amen onyankopon eyi Jeremia oyi ni wie no yes wode no esi odifo nekre se omfa do so no wanye nipa as amen amen oche de pawe no ohwe se waye frobo aware ye baabi a wode wo fa ye asase a na wunu aso ade enso de chew wonyame epeja nipa si baabi a na hoye pa kron she de pe ni monyam na wonyame ye wanyina wie no ene nipa de te asemo enti verse 4 was saying ichemu aye na etiemienu no etiemienu chemu na ichemu aye na etiemienu akopon asem o se muntie Awurade asem Jacob fie eni Israel fie emusua nyina fon ichemu a eye enum no so se Awurade asie ni boni ben na mo ajanum ehu no ewo me ho a enti wa free me ho ekọ achichi what does here o busa se ye me ko yie mo free nkwaso mo ba ye boni ben na me Awurade mayam a mo free me ho ko amko achichi ekọ achichi makodi ewuhudie na ye ko di niema ense na madandane hunu na ya dane niema eye hunu a emfaso bi nyame de ye bi enye Mr. Voko what does here o Awurade se edie pen pa ne hunu wo ho ye nkyere papa wo ye yen ye free nkwaso mo efri misiri ba asase ye fa so eduru bebobu se ehye mo nan ehonhone matade etete mo ntema esu ya na dabi o ma ye nsuo no ma aduane di mawa o duru bebu otonam e ma ya hwe we ni munyina mu nipa betwi nyame yedi kas amen amen nipa wire fie Awurade amen nipa be free wo nyame nchen ena Awurade busa se meja no edie bo nipa na me nyame me ye mu a enti ma free me nchen e kwa chichira makoya ade a ensei enne nipa atwe wo free wo nyankopon nchen kas amen ede wo no ope ena ye de ho no ankasa ede ope ye wo nyame pe ene wo nyame hyehye ye free ho se ha nyame o nyame ya etu de ka de o ka no o sen ichemu a aye enum no se Awurade sie ni moja no hu wo me ho ade pe na mo papa no hu wo me ho etu mo free me nchen kwa chichi ko di ahudi achi dandane hunu yi na wada de hunu yi na wanka se Awurade wo he na aniema jinsamu aniema sei asa nye won no koyi ye no asa amen na ye pusa se onyame no koyi dai owo he ade wo ye ye efri mizim asase so no ba bia papa we pa hoden en said thing ene odi Moses ye ahoden ni de nyansa e kwan papa wo fa so ye yen ya na nanom a wo ma ye se ha nyame so no ye free mizim asase ono na wo ye yen free mizim no ye fa asere so ade ye fa asere so ne amana asase so ba bia na ho enye pese ye ne esum kabi asase ya na light bia ni ho asase ya no obi adan that's amen ba bi onyame de ye fa ye so obo ye ho ba de ba fie but ekwam bisa dije kwamo na dipa be betwi nyame di that's amen dia papa ye nyina no obi anka yo mesem de obo fa mu no o man kai na bon ha na ye me de se Awurade se ye mu se pa se bone ben ene wo no ye ya enuti e pasa that's amen bone bi wo wa o ye ana bone ben yan kwai ichemu so no osna me de mo ba tru asase so me no onya me botaye ne se me ko yi won na me mo pa ba bia me Awurade ba siesie na muni eso aba se mo beti su aba ene eso de den bon se kase ba Awurade wa ha hallelujah onya me de oba o makom ne wo onya me fra wo hye wo ne nyam onya me fra wo oba ho ban na wo de ko ba bia ne pa ewo
na baabi a ne pa wo no enya baabi a no me wonya baabi a denchem se yeden ewo ba enya baabi a nkasa yeden enya baabi a no me yeden ewo na mo de ko baabi a obenya bibi yeden enti baabi a ne pa ewo yes se munni asase no so aba so munni asase no so de ene papa na munni so aba na munni so yeden na enso mo bai mo be guma asase mo be guma asase ho fi na mo de majapade eye achiwade aja won ya ba be gu asase ho fi ya be chi ahwa de o ka se ya ma ya turo bo no ade papa won wo sie on ne pa no ya ba yamfa ye de ye pe ene nipa ye de ope obi na ma bi na ma ono obeji aduro che ono obekum obi kum ono obeye bone ye bone ono ye wire fie wurate no opusa se bone be na me ye mo bone pe na me ye mo a mo ye me sa kasa amen da se ye nya me bone de ane ne o ka bibi a kire se ani na de ye ye no eye ne ya kasa amen na tie de e kwaso o zan ichemo ye nwetno na sofo no anka se ehin na eruade wo na matwerefo no so anhunu matwerefo no so anhunu anhume passe bi ho ntina mani abre no ma wonya ha ichemo nwetno na mekenkai ai o se asofo no anka se ehin na eruade wo wo de ko na matwerefo no so anhu anhume se ahwefo no afomme na adifo no enam ba so ehye nkom na wodi noma a ehu ni mfaso achi yes chemu enkron intime enso intime enimo o se intime enimo edaso eham ahoda me pe no asemni dije what you say ye twinya me do say ne sanity dia me baham me ba say akasa hama what you say so bi ni obi eden hallelujah everybody the son of my dia me baham na hama me baham no me ne mo mama eso baham that's amen when tin na nwumre yi anabia ya ba ha yo ya ba say ne everybody ayeye wire fi no ye boni ayefo no ye be ka ya dwene say and sanity dia everybody hu ye mobo enti wo se me ne baham me ne mo beko na de ma mo po me say no na enye mo so mo nko a na me ne mo ma mo ne mo mama eso be den e beham mo se be to so bi no ya go die hwa die bi esi ya Israel for bone eni boni ye eni twobu twewadi ya eni panti ase se be sa ya twen no ye ntie ho hwe onyame fa ye se wode ye kop trasase ya eni pa ye soma yes baby a ne power baby a ye die wo baby a nshirade ahoto eni fa ho die den e wo kasa amen watena ahojo o ho anto amokom na ho beto kasa amen subana sasa ye kwa ahojo amwaye amen eti ye nim di onyame a okoyi Israel for den efiri nkoasomo bra wo breye na nsu ye tibani na hyede so na ye kanyira de say everade sisalete dia me ne beham na masofo bi sasa me wai atwerefo so ebusa kasa amen eti so onyame busa sa de say onyame eye de ya se bo ye bibia mu obire ni ponde bone atua woka baby was so binsa and the country na one show when monyam baby a wo do bi koye ko university wie na afi wo jupo ni aye that's amen it everade asem ne say eye ne yanto ne be ham yankoi ekin ka Moses mu eto no Exodus iti aduasa me no chemba ko ekono osno mani hunu se Moses achere na on san free before no so no emma biem no omano bo wo ho ano wo munyina ma no nyina wo epo o mano se bo sof Aaron ho e be ka chede se Aaron sorry nyame mayen na ye nyame mayen woni ye nanim na woni ye nim se mo efise Moses yo okoyi ye free misiri mu no onya maye yey that's amen se si ayo se si Moses ko ye no na o twemi ensa oni pa bi wire fiade kasa amen enti sanitary ye nyame bia dan ema ye na woni ye nim was na Aaron catch on mine na Aaron catch on mine say munyi sika enka ewo mo yire no asum ene ma no ensa so enkapo mo famre me yes na oma no nyina eyiyi enkawa ewo won enhwini mu no ene okon bre Aaron na oje no won nsem na ode ye osi na opai no ode yo ode ne pe wona me pe no yeah wonu ade ne pe yeah ene nipa de won pe eye de yo
enye nyame efe ono ade ne pe eye na wo ye nantwie woguo kase amen wo ye nantwie guo we kwa nantwie maame o nantwie ba kase amen said ye betu apoja no ye anya nantwie maame but nipa nyina kodi akire ye wire sabre no nipa wire fi nyame a okoyi won firi misrim asase so dai e ba ye wire fi we na awurade se menem we dai e wo ham na menem ham na nyam ko na mo manso dai e be ka ho and na de ka nyina no se onipa be sign na chi no wasa ya ba awurade wo ye be sura awurade a ye nyankopon te ase wo de wo ye no kwafo nyankopon wo so onipa ba de ba se wo be hwe no dai wa chete ayira se be sa ya chi ni asa ba awurade cha ya obechi yen amen obeka ye ho aseba ka se amen yes wasna oyi nkomade na odi gui na odi gu honini eba na ntwie ba na Aaron ka kire won se munyame ya oyi mfuru Misrim ba enu ni DJ ya ba no ka ye ho na ntwie ba we ya ba no ka ho how don't you say see ye waji atom se na ntwie elo se na ntwie we ne koyi ba we say yes sir yeah he no de koyi ka say amen na me ka say o ma twi nyame di ameboa o ma twi nyame di je se nyame bre okobre ye nyira em no animo nyam bia dan ama enti enka ye bia ama ka say amen enti obu wire fi se Moses ko my dia ye nye nantwie papia ye ku no ye som no na o ka se we ne nyame a odi oyi mo ere fi Misrim bae Mr. Voko ya ba no ka ho debi o fe ye nsom kawa ene ye nsa regibi na ye sa de no ene ama ye se ye nsom no ene ye pese busa se nyame pen ena me ene wo ye som no atiasefo nyankopon no ana na no na Peter ka say ye de sika pa ne dwetede ye de nibi na de wo de dema wo na azwati Yesu di dai sorry nante no sorry nante na ye wura Yesu say wo de wo sorry na dai na you get a brand what dan so fie duasa nwotwe papa we na koyi no we na koyi no a ye hunu so mfaso ye hunu bra wo bra ye na ye hunu ade papa wa yama ye na ya sign na chi a ya kodi anyame foforo bi achi a aha papa we say say hane dia woni e beham woni e wontokwa kasa amen ensio to ensio ho chede yen hwa asase wo nyame de cheye kwa baby odi e besi biblia we say na yesura but ye ho chede yen what the gold aisha from what the ensio aisha from baby e betu bi ye nyane ye makwa na ensio ho ye den e chede yen if say ya twe ye ho asan afiri onyame chede a ene na wode ye wo ham na wo ham na wode ye wo no wo ma ne ma papa wode ma ye wo tuo bo ho no wo be nyire den wode hinta ye na po ye badabi ye ntie de awrade kan ye tiwade asem ye to aso ichemu a enum no wasna ero hu ye no osi aforbuchia yes ewo nanim na ero mpae se ochina ne awrade afahye ochina ene awrade afahye na ero ntia ahema na osori ahema bo shafode ene asomdwe afode na oman no etena ase edidi no na osori no growe na awrade ka kire Moses se hey Moses baby a me sha me ya de nyame ahu yes hweye ne wan fa nyame ani mo twetwe from brother ma me baby a wo sha o ye connection awrade ni ho yes o nyame wo so lo ka kire Moses ye wo mana ko yi wo mo ba ye no ko na o mo ya den o mo yemfum so wo mo yemfum so kase kase amen o mo dia bodfo sem it is cycle kase amen baby a me she nyame ya chia mafiri baby a wo so afiri ne ye wo ko gietro baby a wo she ne ye wo de wo pɛ ya de a wo pɛ no awrade ahu etu obo kokko se ye meka nche wo said ye wo ye no woni nyame so hu Because amen. It is Sabrina na brother says the tie na say me ma ensa wo chi enhwe cha kwade a me no mo ham. Yes. Me no mo be ham. Yes. Now ham no pie no betumi apata. Onyame no obi nya tokwa ho de ko pata. Obisaw. Because amen. It is Israel foi onyame de base mu oden. Wo de nse mu oden. Wo de adome mu oden. Ene be yi ne ma. Ye duru kwa ye nu fie po. Ene ye yi nyame asinchen. Ya ye ohonyina ye som no eni pa ye boni aye. De awrade ye nsu otawie opo. Awrade ye som ye ne different. Ye mfipa ye kode ye pem no. Eni pa ankai eni ye boni aye se onyame onye hwema ye. Adidefo
bebesia de ya twani akoba nyina na de ko brado se brado so onyame ye de waya ma ye de esompo ti na Joshua say samo de amon so brado ya media me ni be fie de me ni be fie de me ni be fie de ye be suma brade efisi ni ba bia ne ye hye ye ni ba bia ne ye te ye ni ba bia ne ye wo ye ni ba bia na ni ma gyensamo na so nyankopɔ no hu ye mɔbɔ elu chi yen efi kwaso mu ampa to aso yes chemu a eye enson no wasene wade ka kire Moses say Moses saneko na woman a wode won free woman na wode won free misiri ba ye no wo din samone yes wa mani afima wa mani ni pa mane ye de ye benya sika kasi amen eniema aya akese ena ya hwede sisi ya kasi amen se me daka akesiem ka enya bone ne ekwan be na afa so wo da kwan afa so da kwan afa so si dan no yes eti ya free nya menchen ena ye de ye pede ya ena Awurade Nyankopɔ so ne ye wo ham kasi amen na so ne ye wo ham a ho ne betumi apata sa wo ham na ye stress eye ifiada kasiya koso e mama ni sento kasi amen eti ka 11 no mame ka 11 mame chemu a eye eduba kono obi pa se o maye Exodus 32 no verses number 11 no was na Moses pa Awurade Nyankopɔn e Awurade chewo se Awurade adenti na ode abuhuru na wo buafu etia oman a wodi wo ho den kese ensa e den ekonyo fi sa ba no kasi amen Awurade de obu ahuru sa obu ahuru mesre o me pa o chewo o pa nya me chewo Awurade fa chewo man o man din samone o maga na din samone emu ahemfo mu asofo emu de pe din samone na so Awurade me sewo se Awurade fa chewo man na wunim asembia asie papa enipa ye wanyina wieye a Moses pa chewo no a wonyame akuye no enipa antiase o antiase ya ba wieye no ya last quotation no Isaiah 8:5 no eni ehwe odi for Isaiah ngoma ne tia enum chemu no o se ne munue what I say ena Awurade say Moses ya pa chewo mamo na me matie mankumu a na mo ye de mo pede a eni ameka se munue wona wode adan to to adan so kumunipa 20 party di moja sida ya kese da ya tene wo se sa gofo ye munue eni wona wode mfuo fo na wode mfuo to mfuo so ekosi se kwa ne ba bibia bio ni ho chima fo ne ma kasa amen na mo ko mo tena wo be ko de fie kese ni ya to fa so afa ho na ni pa akopo ne wo fie num wo se munue yes mo sisa kwa ni nyina munue ano asai wase munye na safra wade akasa guma sum se ya mekasa guma sum se ampara adan bebre adan yesoso de ye di moja sisi ye de ye di sisi ye de ye san Awurade achi na ye nyina no e patara manfo obi nyadan entrem amen dije wo se di wo twi nyame adi bia da no dai wo si ye no be do obi entrem dan kase ni nyina dan papa ni nyina amen adetia ya moja ke kayansa obi do obi moja na si abrosa nsia obi do obi ti ena daka emu kase amen when Awurade bokoko se ena sa de wonue wo na wo ye sade mu ni nyina na Moses apache o manka de ebiem kase amen awia dia meka nyina no se onyame da so dodema eti dia me de to adwe mu nyina no se we num nyina mu no ena Awurade se John 3:60 se do Onyankopɔn do wiase se wo de dobo ye de owo no kro ba ye se obi ada obachi na ti no onyira obenya dankwa e fa na wo moja no enso so moja na so Jane bra Yesu nchen enye boni ayefo e ma wura mfi Onyankopɔn a na wo hye nkwaso bi a wo soma me beyi wo e ma wura mfi Onyame a na wo amade bi mu a wo beje wo e ma wura mfi Awurade a na wo yare wo sa yare e ma wura mfi Awurade a na wo nibie na wo hye ne bona so nya be wura fi sa abɔhye no Onyame abeyi wo de nsem wo den wo soma difo de beyi wo na nso kwa mu no nipa boni ayefo ade tire yesa dia wo pra pe no was onue won wo sidan de dan twaso dimfu so edan a eso so na so bi adan entenem kasi amen sanate dia na asem da yanim asam da yaso ya wasam e te sanate dia ne nyina dwane ne yakwa Awurade chese Awurade yesrawo
hu yɛ mɔbɔ wode wo dɔma no bɛdɔm yɛn ma mogya no ɛndware yɛn ma mogya no ɛnte yɛ ho na yɛmfiri aseɛ nyɛ ade foforɔ na sɛ wosane w'adi monyam mu a yɛn nso yɛanyɛ yeraba sɛ nnipa nyinaa bɛyɛ bɔneayɛfoɔ a ɔdɔfoɔ bɛnyɛ bɔneayɛni sɛ nnipa nyinaa bɛpɛ awurade a wodeɛ mpɛ awurade sɛ nnipa nyinaa bɛsɛ awurade ni hɔ a wodeɛ ɛnka bi ɛfiri sɛ wonnim hɔ na ɔfa wo sɛ wodeɛ ɔde woyɛ ne di aprɛko pɛ ɛno nti ɔsɛ woyɛ mogyatoa ɛda wo maame yam no na wonnim hɔ na ɔte wo ho sɛ woyɛ odiifoɔ na wonyi wo koraa woyɛ bɔhyɛ ba ɛnsɛ wo ho woyɛ dehyeɛ ɛnsɛ wo ho gyinama awurade na wɔsoro kasa a ɔso ɔnya kyɛfa ɛwɔ ahema anim mede sɛ yɛakyea wo sɛ awurade nyankopɔn a ɔnam no to mogya dehyeɛ no ɛsoɔ no wobɛhu yɛ mmɔbɔ yesu ɛnka wo ho ɛwɔ yesu dene mu nti amen amen asɛm no nyinaa no the Apostles Continuation Church International Pastor Osei Jan miasomam